Wei deɛ line wei ɛyɛ line a yɛfrɛ a yɛ receive emergency calls. Emergency call a yɛdze kɔ Ɛyɛ emergency call ɛɛ. Yɛdze kɔ president hɔ anaa dɛ regional commander hɔ. Ɛba watch room. Watch room woyɛ abadze wɔ hɔ. Ɛyɛ it's like Iyi like ne fua reception abɛka hɛn dze. The first place of. Metse. Ɛyɛ first place of reception where we receive calls. O commander oyi a ɔbɛbɔ Hello hɔ sir. office o nti kɛsɛ yei commander oyi a ɔbɛbɔ hɔ office wɔn ana mmienu kɛsɛ yi. Mpakyɛ. Wɔfrɛ wɔfrɛ wo dɛn? Bɔ wo dzin na commander ntsi bɛkor akasa wɔfrɛ wo dɛn? The regional commander. Mɛnka regional commander maame UCC branch na mafrɛ yi bi a. Eh, yes please. Wɔfrɛ wo dɛn? Yɛfrɛ me eyi. Ei. ADO Christiana Mensah. Yo, wo commander w'atse wo dzin, ɔaba bɔbɔ wo office hɔ. Nna mese dɛ, Yes sir. phone yi, ah, mɛnka yes sir, commander tena hɔ, ame na mɛkasa. Phone yi a mafrɛ do yi, sɛ mafrɛ fire service na egya atɔ me fie a, aba nhyehyɛe, aba nkɔmbɔ na ɔnye mbɔbɔ. Oh, sɛ egya kyɛ wei na first of all, wobɛtu mmirika abɛbɔ yɛn amaneɛ na wa woakyerɛ yɛn where the place that is burning, the location, na yɛ so yɛa dispatch yɛ appliance. Ntsi sɛ metse aber a, woara mutu mirika meba UCC. Mpaagya wo se. Sɛ metse aber a na egya atɔ hɔ a, ɔwɔ dɛ mutu mirika meba UCC anaa ɔwɔ dɛ Oh, mefrɛ? yɛwɔ line, yɛwɔ telephone line a wobɛtumi afrɛ but maybe a sɛ wowɔ around a. Ɔno dze Wowɔ mutum ada afrɛ. maybe a woayɛ close to our station a Okay. wobɛtumi abɛka akyerɛ yɛn sɛ Okay. wowɔ numbers no so a wotumi frɛ through the telephone number na yɛtumi ba. Yo. Wokyerɛ yɛn location no a yɛbɛba. Ntsi owie a, ame a mafrɛ yi, ɔwɔ dɛ mudu mo phone na wɔfrɛ me back a ɔmmba a, anaa dɛ nyina mudu mo phone? Ewuradze na ɛbɛka. Ewuradze ayɛ yie. Ewuradze ayɛ bi o. Yɛmi nhyira wo. Bye bye. Thank you very much. God bless you. Aha, eyi eyi yɛ uninformed visit na yɛakɔ commander no office yɛtumi yɛ abɛn. Commander, uh, wakyerɛ ba yi a ɔwɔ office yi. Nkɔmɔ apra hin pa wokɛrɛ short abɛn. Eh, onyim dɛ asɛm a obesi no, beebiara dɛm ara, region headquarters mpo ayɛ itse yaw. Mara ntsi ɔbɛn dɛ ame mafrɛ yi, ɔwɔ dɛ mutum na mema mo phone so anaa mefrɛ wie ara a, igyaa to o na meedu mo phone makɛpem beebi atsena. Mpɔkyɛw daabi ɔnntse dɛm. Yeah. Nnyɛ a mefrɛ a, ɔwɔ dɛ wo phone no ɔwɔ do. Okay. Because wotu car no a wɔreba no a wɔnye wo bedzi nkɔmbɔ. Okay. Woebisa wo bea pɔtsee a egya no atɔ. Okay. Ama woetum wɔayɛ fast aba hɔ abodu. Okay. Ntsi onnyi dɛ edze wo phone no to do koraa. Alright. Commander nti phone na ɔwɔ ɔyɛ hɛn office no no phone biara ɔhɔ a na oedum nti ɔyɛ line line na mobile abɛbɛ na mafrɛ a odum gya hɔn line wole woedum no. Mpɔkyɛw daabi yɛn line no ɔyɛ mobile phone. Alright. Aha nti every time biara ɔwɔ do dɛ ma yɛn mobile phone yɛn gya nto hɔ nanso Okay. yɛn gya nto hɔ koraa. Okay. Every time biara na nyimpa bɛyɛ ebiasa anaa anan na ɔwɔ hɔ nti sɛ kor kɔ asɔr a ebiasa tsena hɔ. Wɔbɛgye wo kɔɔ. Commander ɔnkyɛ dɛ enyiwa ewie ma yɛmba plank course. Kɔɔ bi wɔ hɔ a yɛfrɛ a yɛnka asɛm biara. Ɔɔ yɛfrɛ a moho akyer mo o, fire service fo mbɔboa mu ɛnntse nyimpa ko ne nka biom. Plank course ɔroboa hɛn edwuma anaa ɔresɛɛ hɛn edwuma? Meda ase papaapa. In fact, prank calls ɔyɛ adze a oridzi hɛn edwuma yi nya papaapa. Right. Odzi kan, fire service noara, eh, ber bi na obi reka dɛ yɛyɛ poor but proud. Yɛnnhyɛ da ara yɛ yenngyina do papa. Ntsi hɛn fuel a yɛdze yɛ edwuma ɔnnyɛ adze a yɛtaa nya no mber to mber. Ntsi erefrɛ na egya nntɔ wo fie na esi gya atɔ wo fie na yebotu kaar ara aba abodu hɔ. Bi wɔ hɔ a ɔnnyɛ beebi a ɔbɛn wo mpo, beebi a ɔwar. Hɛn so hɛn edwuma nye dɛ gya, ntsi yebotu kaar yɛdze aba na yɛbɛba abodu hɔ nna egya biara nnyi hɔ. Ɔyɛ adze a odzi edwuma no nya. But ma menka nsunsuando so mpo a ɔdze brɛ wankasa nyimpa no a erefrɛ no. Odur ber bi na obi afrɛ dɛ ne fie gya atɔ hɔ. Saana ɔboa? Saana ɔyɛ ampa nso dɛ ne fie gya atɔ hɔ? Ɔkyerɛɛ fie no ma wɔkorɛe. Wɔkorɛe na gya nso atɔ hɔ nso ampa. Ntsi can you imagine dɛ sɛ awo efrɛ dɛ wo fie gya ato hɔ na egya nntɔ hɔ, na at that same time no a erefrɛ dɛ wo fie gya atɔ hɔ no so obi nso ne fie gya atɔ hɔ ma wɔrefrɛ. Ɔkyerɛ dɛ ahɔw dɛm nyimpa no. Yenntum nndu hɔ nnkodum ne gya no. Abɔ man anaa community no abor. Imagine dɛ obi wɔ Olaha ne fie rehyew na obi nso wɔ I don't know the next place, Pedu Junction, no nso ne fie rehyew. Na ama yeetu kaar aba ha abɛnenam ha ma nyimpa ɔwɔ Pedu no ne dan ahyew. Ɔyɛ adze a oye ma awa. Aha, ntsi onnye mma community dɛ ebɛfrɛ dɛ egya atɔ wo fie na egya nntɔ wo fie. Ɔyɛ adze a ɔnnyɛ koraa. Commander, bi bɛka NCC director a yɛne dzi nkɔmbɔ, asɛm a ɔka nye dɛ, ɛsɛ dɛ abɛka Ghana mbrɛ nnyɛ ha, na mbom nwom bi a papa bi bɔ, ɔse hɛn asɛm hwɛ, ade bi yɛ asɛm ho na Ghana wɔ kootu, wɔ kootu so kootu wɔyɛ mbrɛ kwan mu. Nngye nndzi dɛ sɛ yɛagye bi yɛatwe n'aso na yɛdze no punishment ama no, yɛapublish wɔ ɔyɛ newspapers mu, ɔbɔboa ma plan kɔ so yeetum yegyae anaa? Last ɔm dɛ 1997, ibi sii dɛm ma yɛfaa nyimpa no hɛn nsa sɔ no mu yɛtwe n'aso papaapa. Ntsi me megye di dɛ sɛ yɛkɔ do yɛyɛ a, naansa yi no do abrɛ ase kakra. Ntsi yɛhwɛ dɛ sɛ obi yi n'enyim bio a, yebotum yɛdze no afa mbra kwan do a ɔbɛma n'ano esi koraa. Right, ntsi iyi kyerɛ dɛ plan course no ɔmmboa ɔyɛ fire service edwuma no? Dabi. Commander, yɛntu anamɔn na yɛmma hɛn mu do. Ah, yɛmma hɛn mu do sɛ yɛnhwɛ the facility a fire service fo etum nye yɛwɔ. Ebi nye dɛm ba a wɔasɔ hɔ no no, UCC gate no, first no wopue ara a nna kyɛ wosi main road. But ndɛ ɔkɔ wanwan hospital hɔ ara ansa na woetum woepue. Na abɛgye ntsi a woesiw dɛm kwan no because of the one major road, because fire service ntsi wotwaa no kyɛkyɛ wo name, ɔbɛn dɛn na woetum woesiw hɔ ma sisi a ɔyɛ long process ansa na yetum yepue. Medase. UCC central gate no, um, accident bi si wɔ hɔ. Okay. Car bi fi soro hɔ a ɔresian. Ma ɔresian na articulator bi nso no so fi Takoradi kwan yi do ɔreba ma akwanhyia si hɔ papaapa. Ɔno na ɔyɛe ma wosiw daa ma kwan do osiandɛ esian koko no ara a, sian ara na ɛreba kaar kwan mu. Ntsi mpanyimfo wohu dɛ no ɔwɔ dɛ wosiw hɔ no. Nanso hɛn fire service fo yɛnye hɔn kɛtsena famu Dɛ hɛn dwumadzi a yedzi no, ntsɛm na ebodu hɔ no, ɔno hia. Ɔno nye hɛn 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 botae a osi hɛn enyiwa do. Ntsi yerunntum dɛ egya ato la ha na ɔwɔ dɛ yɛka nwanwa no ara ansaana yɛaba. Time is of much essence. Ntsi yɛnye hɔn kãe, wɔgyee to mu ma woebue kwan ato hɔ a, dɛm kwan no dze, hɛn gya tɔ a, yɛfa hɔ yepue. Kɔba na hɛn mu wie nntum nnka asɛm hiara osiandɛ nkã tse nkwa no dze woyɛ nda kor mu ndze nda kor ade kye do a ɔbɔboa na akwantu otum akɔ enyim. Ɔba afotu na etum dze ma yɛ ma hɛn mu do. Efotu kakra a medze bɛma community yi nye dɛ, ɔmo dɛ me kasaa mu no midzii kan kãa dɛ ohia dɛ obi biara benya extinguisher wɔ ne fie. Mehu dɛ amamfo pii hɔn enyiwa ber security ho kyɛn safety. Obesi dan na ɔayɛ ndaadze ɔdze ahyehyɛ ne dan no ho ama ewi bi ba a, orunntum mmfa n'adze. Nso daadze noara a edze esiw woho kwan no, sɛ annhwɛ wo safety wɔ inside hɔ yie a, daadze noara a edze rehwehwɛ ewi dɛ ɔmmbɛfa w'adze no, nankasa bɛsan oeku wo. Ntsi ohia paa dɛ yɛma safety ohia hɛn, dɛ wɔ wo fie a ibenya extinguisher wɔ wo fie. Na efei so nyimpa ɔbɛyɛ wo electrical works no ebɛma nyimpa a onyim dze oetum ɔayɛ wo electrical works abɔ wo gas cylinder edze besi abɔ ano. Pii wɔ hɔ a wɔsɛ ewi bɛfa. Oye dɛ ewi bɛfa wo cylinder sen dɛ cylinder noara ɔbɛyɛ haw ama wo wɔ inside. Edze wo cylinder besi abɔ ano na make sure so dɛ erekɛda a wo biribiara a ɔwɔ wo fie ibodundum no ansaana akɛda. Erupuei abɔ ano so a, wo biribiara a ɔwɔ hɔ no ebodundum no ansaana akɔ. Sɛ fridge na ɔwɔ dɛ egya si do a, ebɔpɔw kyɛw dɛ ebɔtɔ fridge guard ama oetum ɔaregulate no ama wo aber a innyi hɔ. Right, yɛbɛ recommend ase papaapa dɛ ɔto hɛn abɔ nkɔmbɔ. Dwumadzi no dɔɔ so, aber fofor yɛnsa ka hɛn bɔhwɛ nkɔmbɔ. Na mbom sabi, wɔse risi dan a, mma nnwer anker ewie nkotsee no ho, dwen woarankasa woho. Aha, ɔsɛ na ankara wie obu wia kɔ mpo a, ɛbɛsan ayɛ adwuma no ade ato foforɔ. Na mmom ɛhyew dze a, na ano ntum nsɔre mba. Aha, nti yɛma ɔma se na ankara wie de biara adwene ho, ankara wie ɔde me TV bɔkɔ, ankara wie ɔde me fridge bɔkɔ, ayɛ ma ankara wie so nyɛ adwuma kakra. Na mmom akyi no a na yɛne adi nkɔmmɔ. Na mmom ɔbɛba ndɛ sabi, gya atɔ na ɛnyɛ beebi mfa dzi. Wayɛ dɛ ekuro a ɔwɔ aso die ma awerɛhoɔ aka sɛ no ɔyɛ dzimani ndzi nti poe a na ɔbɛpoe. Yɛda yɛn wosima baabi yɛba a ɔyɛ ɔpanyin pa a ɔde fimfiri manto ma no yi pii ne bɔtwe nkɔmɔ nti yɛbɛda ɔyɛ commander ɔde dwumadie dwuma no ɔyɛ UCC ɔyɛ DO1 Dorinda Aka, yɛbɛda n'ase papaapa, ɔnye ɔyɛ ne dwumayɛfoɔ ɔbɛyi na wabɔbɔ ma ndɛ Community Connect etum na akɔ do. Yɛnda yɛn ho mbrɛ sisi. National Petroleum Authority se, ma wo bambɔ ho hia wo kane. Enti no, stay back and stay safe. National Petroleum Authority ɛbɔ obi bia kɔkɔ sɛ fuel tank enya akwanhyia na ɛdane a, menkɔ ho nkɔyɛ w'adwen sɛ wokɔsesa petrol anaa fango no. Ɛna afei nso, menyɛ w'adwen sɛ wobɛn fuel tank enya akwanhyia ne ho akɔ akɔtwitwa videos anaa pictures. Na petrol anaa fango wɔ hɔ yi nso, wohua kɔ wo mu a, ɛnyɛ nsunsuanso bɔne ɛwɔ w'apɔmuden nsɛm so. Fango nso, ɛho ahometinti no, mfomsoɔ ketewa bi ɛbɛtumi ama egya atom ama n'agye sɛ ewom. Ɛba ne saa, nipa dodoɔ tumi fɛ mu hyehye ɛhwere wɔn nkwa ɛma agyapadeɛ dodoɔ naa nso ɛsɛe. Ɛno nti, mɛmfa wɔn nkwa nto kyakya. Ɛnyɛ saa, wobɛnu wo ho nkwa no nyinaa. Sɛ wohu sɛ fuel tanker bi anya akwanhyia na adane ama fango no ebugu mpo a, hwɛ na woaman ho da. Stay back and stay safe. Mmom no, ayɛ afrɛdum gye adwumayɛfoɔ anaa.